region. Swedru any Kaswa 6 April Accra. Myself, the regional commander Meo Hasi, Deputy Director Operations, Ghana National Fire Service or Hasi, Director Operations also Hasi. Yatimia confined journey for the past 1 hour. Minu Kase fire is under control. You can see a bear savaging, they are overhauling, they are cooling, they are declared the fire finally was extinguished. And all ye futua or the tattoo. Emma wonom se ade a yedi dumuja no abribia won bi men wonom na mrase badwane won potem ye onabo Felix na akoyo okuno wono so eben ho ene wo se we de wo nkafra pa no wono se mrase badwane bra wo pie ho kura no nani tete ni so gu no na wo ma wo kafra nyina no wo mo a won ho aka no nso emua bia babie befiri beba no obedom se wo mo enso nsa beka bie fire service for they've done really well. I think going forward, there are lessons to be learned because if there's a situation like this, another is a disaster. Now even the fire tender cannot have access to the marketer or then we have a job to do. It's going forward. You better make sure say you better clear roads. Baby, I was say a road path. Baby, I was say a footpath. You better na baby a yesi shops are enye authorized no ye be man na market for na omo ton aduane ana omo nu aduane e wo market mu ene ye nso a ye mbebum na omo hye ewie ya na wono mo eboa atore nche manasa atore nche ma aboafo no pani a oda wo mo ano e wo awutu senya east owura nash nyande enso de beto so achese no kwasem ni wone ne dom no wo mo ka wo mo tamapama no na de asase bia wo mo nso fam de wo betumi aye e de aboase de beye na sere ye kakra beba wo mo afono mu no wo mo beyo assessment with other authorities fire for any other institution na ya share the cost of the fire ye wia na je say ye bia e kan no na ya ye youth na wo market ase omo boa ye papa one type for no any other youth for no boy pure water no more soa tender fire tender no ban soa san ni na echi omo be kono na youth na market as no more body in fact omo ya de ye be recommend you obi boy ma eja no de edum ye MP so ye be da na se honorable na koyo ye be da na se e ba ne sa no na akronfo so de omo agimu a shops a wa wo hwe answer say BBC say say assessment near share the AKOSUA fire no eno eye de wokasa ye owura nash nyande wono na da atrenche maboafo na no ena na wobo mame na akoyo abaso se waye ade pa woni mabu na ewo ho na nso ni nyina mu na atrenche mfo wo mo kasa ye beboa wonkom no na ye preti ene student mattress ni se wonti entena se ma ade ne mesaya ansa momo ho ban awosoyo toa ansam no aso Ghana Immigration Service Jumani Bakua wodine juma ewo paga nedi ane AICO1 Ahmed Abdul Samad yakasai aposifo atreno na achira won ma chire ne nyina no ayesa AK47 etuwa yi mako empembienu ahansia ena won makwakwo hunu ewo ne nkyan yi a wom so se etia emra na ne nyina no ayesa aposifo ena no wadaya ne yedi bronya yi December boso na to so aduonu nsia eno mo hyase se won mo ye adwuma ewo montenso ne nyina mu no na won mo de nkan ade abeto dwa atro se wo bibia da ukite tuo ya wo yan license ye no kwasa wo de bra posifo bokwo se de ya anton kopem January boso da to so edunum na se bibia atumi akoyie anyasa na emra so mu a enu bedi enti sabere ni mu no na won mo agina Sankari police bawia won mo a ya na won mo bom pempe ahwehwe kasa wodo a edi atrontwie e wo kwan no so enu mu no no ko hunu se OA ba CB ba ko ne registration number aya GT 5771-18 na efinkran eba besene akopaga edru ho no mo na posifo gina ye ayesa ade ne wo suspect se sane cars no aka na eba no a driver na se wo twetwe no wanso wo gina so nyina no emse bibi hyem ampani ampa wo mo konko ha chese box makum yenu AK47 de gumwo afei gia bag yi bizusu gum ana won mo ye electric diffuser ba ku hyem disco bulb na nyoma hodo bebre a wo msuo se chese yetumi didi awuo e wo mai mu ama ne ye ni nyina da egum na ebra won mo ehu ne sa no ana senkani a na wo twihye no ne din ene Kwame Afram
one ni mate your friends are girlfriend Esau wache womu na watoto to womu ano no mba be kire mu se eya amade ana yede ama womu a womde kwapaga na regu ehwa mpotam honom baabi na nipa akwa akosi ne so no wa Ghana Immigration Service officer ba ko ne dini AIC SOMPA FM nam so nti no womu sere pa sanka betumi a anka womu ne akira na anka womu ko na regu ho na nipa eye no dia no eye na maade no womu nsankonko hwe mu ampaniam pa aposi fon so ante anaso ana anadwo no a womu simuo ene paga womu kokoduru ya Ora Ahmed Abdul Samad na wano ya Ghana Immigration Service opanyi pa no wano ade ato dwa kire mo ase ne nsam kan no kora na nhyada nsisi so eno wo kire se emre bi atwa mo 2025 ni mu no na wo ye adwuma ewotama Regional Immigration Headquarters na 2025 na hyase ni mu ana na wo ye adwuma san ye be transfer no enna ko paga enti sabre ni mu no ye dispatch rider ya na nioma pi no a eka wono mu a wo sere owura bi a wano no ni din Isaac se won famere no enti enu muo no na Isaac no package aya na maade no no kora no wonim nioma ewo muo se nioma no tese won de onim se bia ye ne ntaade ne nioma wudo bia ekeka ye na Isaac de bra no ye ka say the immigration officer no aposifo asonimu ya won mo kire se won mo kwa akwototo na no se ne se na efata na won so manfo nyina abose se ne oman no asoye ya ehwe efesem ne amanyoyo wonsam so aka se anyade a efiri na de kroyi chichiru region oboso ndeto so edunum de kro wuni a ukita tuo ana kudi edi awuo ya yen register ye won betena se asoso so no se bia ne be na owura yi se kobo no se bubo no nko ade a wo mo mfa won so ye immigration officer wo bero samra no ebetumi enen wadi Senior Trusam no kwa ewo Timothy Nwoma no de edikan etinum sa so bese edu enwotwe no wose na watre se nantwi a opro ayuo no manubini na odwumayeni nso wose efata na katua enu nti no Senior Trusam na kana ya na ehye adwuma mpanyifo ni titiri wono ma adwuma no esi wontiri so tibra kasefo se ya ban se ya ankrenkre de no se wodwumayeni biada wo hye wase no se bosome so se wodwumayeni se wobeji na katua hwe ena wantwentwen so na so no ya ye kasɛn wodi wani kyerɛ me o my Ghana mu ase no mu afri bresante ne no ene ya kyerɛkyerɛfo adwumayɛfo ya pomden so no wo mu ehwɛ mu bie dodo na no ya no mu kyerɛ sɛ aban kasa ya wote ansa na wotimi aboaboa na ho atua wo kaye pa no ene sɛ wo ya demonstration sɛ wote ho agumonte so na wa ye dede afa plakas akyerɛkyerɛ nsɛm de agu so na no bi ena enei chichafo bi a wono so ɛkyerɛ ade ɛwɔ mayi mu na bɛ sɛ wose wa kyerɛ ade bɛ sɛ bosumi edumienu nanso aban bosumi mienu mu pɛ ena watua wo mu eka no wonom aba abonten wato wo din sɛ coalition of unpaid teachers wonom eden trenebo ena ema aban ne sɛ wo mpɛ ne to empene no a wonhwe ne ka wode wo mu no wonhwe na wontua emfama wo mu ebrebra ma amane ma nya sa pa de obetenta sokokɔ esan ede akyerɛ aban no na eno bie mu no panyipa ya wono eye kasamafo anase lead convener edema ekoi Simon Kofinate wone yen ekasa no wo kyerɛ sɛ aban no nyanya no nko ada ena wo hwehwɛ de afri ne nkyɛn ebie mu nso no wonom krata ye no bedi adanse staff identification cards no eya ade no so no ebi anya bi ebi nya bi no so wo bɔ aban no so sɛ wonhwɛ no wonfa emre omu wose kosi sɛ saa ne ama mienu we sei ene ehiade bi ehia wonom no aban ne bɛyɔde ama wo mu no sɛ obeti atena pa de won sa hwe ondam ni fam atena won to so wa bra saa ne ama we sei ha wo mu de enya ade bɛba so da ne da obɛsɔre na wakasa wonti wo sɛ de bɛyɛ aban no wontimi enyi wonom ayibone. We are calling on our employer and then the government at large to listen to us and then have our arrears paid so that we can all have our peace of mind to continue with the good work that we are doing for the country. And also the few that are left to be issued staff identification numbers, they should have it before this month's salary comes. Otherwise, we'll have no option than to hit the streets once again as we did some time ago. Aside the demonstration, probably the only thing we can also add is to take a legal action because it is just unfair that we started work with some colleagues the same day, we did everything the same day, and it should happen that some have received their salaries in full and then the rest of us should be going through this stress. I think it will call for a legal action to be.
Simon Kofi Nate ya wono ene ye lead convener e de ma coalition of unpaid teachers na no disem e na yetie ye na eno achi no ababa ba ko ya ono ye friend Madam Elizabeth Amuzu wono so ye chirechire ni wo kire se wanya na katua no fa bi na efa bi enso sanfofo mu na Ghana ban anamnesoafo ya wo hye wo mayi enioma wodo ye wo ya kwantempon wo ansam so yero governance kwame agboja aduatudwa wase Ghana yeda ye na pa sanse afe 2026 no se kwabasa Ghana fo nyina ye tumi afe yani na sabio ye hunu aban no adwene mu ne chiri mu pa wo wode mo mayi anke ye danke ye beda nyade ye badwene nioma honkora ne nyina no ayese abande njama pa agwakwam chichiro ane wo mayi kwantempon wo ansam so aye ne se 2026 ye no aya foforo ya yesimwe wabarasa kwan wodododo no ade wobetumi aye ye ade afiri wo sare be ya Ghana manfonso ye ho ebetumi ahehaye. The president has already made a huge commitment to the people of Ghana to improve the road network across the country. You heard him personally say that during the campaign and even today, whenever he goes to meet stakeholders, everybody is talking about the need for the road network wherever they live to be improved. And I agree with him. So he's committed a lot of resources to this through budget. He causes the finance minister to read. And my job is to make sure that vision of the president comes to pass. So yes, I agree with you. This year, next year, we would have to see a lot of work being done. Fortunately, the core of the project have now all been awarded. It's time for us to now focus on the contractors and the constructors. I was returning Kaya for ya was show my Ghana ya quantum possible. Your governance, Kwame Agboja. Yet one sem so ede amamodia ne yeremo ewo eye amanyoye wonom asue ne Ministry of Interior na mansofo ya wono etua no brekona wodo ni kiremo ewo asawase abato empesua so wono ene wom no hwene wonimonyafo Mubarak Muntaka Mohammed wono so etrese wo hwe na legu ene ne mpotem ye ne nyina no ehye atifi epoye mantemu a eyade a ewo enhyeda enjoye no teno wasan ayen sakraye e de curfew no biem asan wonkom na nya no nko ada wo hye na no wo se enu achi se obene na momonten so na wodi etuo adasa akodie bi ebe hyehya wo no so no so de tabono etimi atoso na wo se wese ne nyina no se be ya asomdwe bo betimi afa ne ntampa efra esan se asomofie wewe no eju a na ya anakraman enya dabre e de niti etuo ni nte no e na enam so ama wo mo eyo sade no nte no wo be koto asra adehye ya wono mo fam ho nyina se aban no papa so pa wo maso enye nanu modani ye muntia se be ya tama dodo na ya ehye konse do na ebinum so eprepra ye twetwa bi na ye tete ebi nsane ade no ye betimi abra ni nyina ase ne mpo no yetimi ato so eto ase enti ene nam so awo ye sade we senti no mo hwe na wonom entai aban nachi na wo kire se enhyehye esai etechire enye se wode wano fafa ena eka ne saja ho ede akọ na emo wo kire se wo hye na no wode ato so National Security Council no ena wonom so efa executive instrument so ede aba na eye wo hye se anaju nondu ekosi se eye anopa nonum 10 p.m. to 5 p.m. no wobi biada ne wo a wose wone na monten so se bia wose ahomache no 9 ne fa mene na monten so da bi anasa anaju nondu mekoye indo mekono anwa mo anasa bia mekotwa meti aton anasa bi krampa ne mekoma kanchema ho no wose emra no eso mu a enu bedi se ne se na efata wode nsem wese nyina da ekoto ne hwe ni mu enwoma Facebook no enimo ena wosre na nanom ene empanyufo ahodo wona woka bie wo mebunu ene adehye nyina ne se wonom hwe na wonmo eni emra so se be ya enkofa wese so ene asodin a ebeba so na enkofa oha biada emfa emeso muso wei ene ensem kakra ya asoye ya omohwe amanyo ho nsem eso no wode aba efa na regu adehye ene efem ho efo ayede emu akire bi nsem emamo po epoye efam kwabranya akonom aboboa no na ehwo na akurobi efro se hia manchene fanti akwa district ho asem na mekan obi a woye de toni na woton ade ewodwam Evelyn osakuno ene ne din dodo ne se koyo ana koyo meka say wati nananom wanse do na tie wati nananom wanse do nyina ye se obi na je ne kra afiri ne nsam ewi akura na wo mo bo so bo no se ne nkanchema ye ne mpana ene di ne se adwuma ne san se o wie no wode no kokoto guest house bi November boso me no obubo ne da na etoso da dunu na miensa na awere husemi si wo mapa baba wa no kurabre na wo mo pa na kurabre no
ebi se na wo mo fa se kan hye ne nsa ebi se mfa bread ebi se wo mo modua enom ne ho ade nanso se wo mo buru nua ne wie a eno IGP wo frɛ na wonche ne se ho nti emabu na wo ho se wo mo mpɛ se wo mo de mra ne bɛhye wo nsem wo mo ka kyerɛ yewura Christian tete yehonu se wonde otime hwɛ pɛtɛtakram ama de wodi abonefo sem wo internet so kura obi nhunu no otime hwehwɛ mu akɔkɔkye no saa na de wodi saa abonefo semi watu anokra sem se police for no on the D-Day no omo baye yeneje omo be fa nipa no ekoye but ever since from 3rd November up to this time yenti hwi bio nkrofo timika kyerɛ nse akora no obi back to maka so wahunu wa ha na akɔ report ba police for no still yenti hwi wo ho enti community say no it looks like say the kan no justice delayed no it's just like justice denied enti aye say bia omu pesa omu ye hu bibia amaye eno maburu na ewo hiama nkyene wo apoye mantemu ena kwabena nyakon eto wo ma ede bai na ahwe ababa wa wo da Facebook no so fefefe kama sei se de wo mo kyere no wo emamiensa nanso amahu bu abotimamufo ewo ho enjera IGP Juba mu entesa ade eni ho ebedi won nanso ne nyina mu no kasa no nso no wo kasa aya no munso kasa natural mineral water eno na ponto bia se yenom eno anso na adwabo bia se yede ko ayiwo bronyen eno an ye nom ye enna me kanfo wo madaba no de friend dispenser ne de amawo eno de wunya bi si wo office a abusua fieje adum opede ye hye wunya opede enwunu nso a eno nso won saka afi wo sahye mu de ena wo mo wonto nkuma adantemu ne akese Taifa hospital no back de na chi ho apɛ ena abenya won ene nti hwehwe awie wo kan ho ena yede nsempa no etoa wo ye bi fa Doma FM 100.7 no eno achi se oba no wonidi na akora we de na aduane wo de ma na kura na wo de nsa wowom wo ma no Yonvita promasidofo ahye dawo de nkoda akondo na nkora afom ne sebrato enti awie eno na me kanfo amawo FDA fuso wo mo stamp kutu na se bam se ye akora bia timidi bi esan se iron wom calcium wom vitamins aye ne mma eno sa no na wo kama akora no na wanya adage antete ama no na de hye obi nsa se hwem akora ni do beba no wadi eno se hunti na FDA age atomo no obi bia ba bia eton ade ebi wo ho kope bito na fasom moba wo kan ye ho ena kase no ye de to awo ye ko ansan fufumu na economic community of West Africa State ECOWAS wamo adekrata bi apieja ne nyina no afa America mampanyi yero Donald Trump na namutu a wasase a wotu na nei wasore ye ewo Venezuela amano eso anamsoma mampanyi na wo ho yero Nicolas Maduro one ne hokani wakwakoma no so na krata ya ECOWAS di pieja no an watchro say womo de womo gedi ye papa say woman bi en wono mu asabio ade papa bonyono amata ho anya dan ya anuama bone betumi akoso ewo man bi so na momo ne no so ma ho kwan sa America man panyi yero Donald Trump wono so betera ne hye na afi waye anuama wodo a ense emfata sansa wo hwemu a wo man bia wone mra wo man bia wone hyehyeye ense ko ba no say kromafo ana kromu a ade hye no a wono te wo man no so no wo mu susu na no nkyerɛ sɛ wɔso kɔ na no nkyerɛ sɛ wɔso kɔ fa mampanyin ne ho kani no mum amadi afa mampanyin ne ho kani no mum amadi ayamhyehye ababato wo manfo so saa akanwo bi ama enei ECOWAS kyerɛ sɛ wo mo ane abebremu amama wodo aka bom ya won mu nyina ɛkyerɛ sɛ nyade a won mu gitum afei won mo hwɛ ne mu kwan sɛ amade a won mu gitum afei won mo hwɛ ne mu kwan sɛ amama ya wodo a wo mo so ka bia ewom no wo mo nyina abato kɛsɛ na wo mo ne America man no atena se ahyia sɛ de ka kɔ no ano ya yɛden pa sɛ ene kura no ente ya won mo sa ka ɛkyerɛ sɛ te ya won mo sa ka ɛkyerɛ sɛ America man panyi Donald Trump sɛ wode Venezuela man panyi akɔ akɔgyina mara no esan sɛ enubɔne hu dwana no wodie enu nti no aya kan ka bi kokotako twan de obi abaka bia wonkyɛ ana no ɔde ti kuro no so a akɔbisa ne mu asɛm ɛwɔ nam so nti wo mo bɛsrɛ sɛ ya ma asomdue anya adwuma ya sɛ afa 2026 ase no sɛ bio ye nuru ba bia ya ɛwɔ sɛ afa 2026 ase no sɛ bio ye nuru ba bia ya ɛwɔ sɛ America man panyi yero Donald Trump o keka ho sa na wo ma edimbo ɛhyɛseɛ na edi wanimu Yentua ensem no so enfa emamu ana yewremu senia nananom aka ede ato se wiase we no
yɛyɛ deɛ ɛsɛfata ansa na yɛyɛ edie hia no anam so ama ban lawyer panyin wɔ no kro ya yɛtɛntene ne ma soafoɔ ɛno no Dr. Dominic Ayeni wɔno so aka bi de ato so de kyerɛ NDC ɛyɛ amanyɔkuo ne masa wɔn mo hwɛ na nneɛma yɛ a ebetimi aboa wɔn mɛmo mpempen Ghanafoɔ de adom wɔnom yɛ a wɔbuo no wɔn hwɛ na wɔn nyɔ saa deɛ no na wɔn nyai sɛ nneɛma a ɛnyɛ nduru hɔ brɛ nya nso yɛ sɛ wɔka ho asɛm no ɛno ɛna wɔnom ɛka ho asɛm no wɔkyerɛ sɛ ɛtwe wɔ hɔ no sɛ nworo wie yi a ɛyɛ na yɛmpam ho danta na bridge no nso no sɛnea ensuo no ɛso ɛti no nyina da ne sɛ wɔse franka kitafoɔ adwa ya NDC amanyɔkuo ne mu no wɔnom sɛ wɔ deɛ ɔbɛba abɛkita no mpempen yɛ a yɛkasa yɛ afɛ na aban no wɔyɛ de afe korampo na no ɛna wɔkyɛ sɛ NDC ma no ɛne mu mpanyinfoɔ adwendwere ho ɛno ɛna wɔde ayɛ twea piasi wa no yɛ ada ne da adwuma ɛsɛfata sɛ wɔyɛ ɛde boa amamuo ne nkɔsoɔ no wɔgyae no de ato nkyɛn ɛna wɔde discuss flag bearership ne no ɛna wɔkyɛ sɛ so wɔn yɛ saa deɛ no a wɔnhwɛ yɛ amamuo no ɛnkɔ yie ɛna nkampɛsɛ obi mpa ɔba bɛkita frankaa no abatoɔ no duru so a wɔtumi anya mu nkunimdie wɔde saa nsɛm wɔasie nyina da ɛto dwa wɔ abra ne yɛwura nimonyamfo wɔ saa yɛ bɔga isma hyɛ badwani na wɔne nsɛntwerɛfoɔ atwitwe nkɔmmɔ yɛntie Dr. Ayeni ne nsɛm ne bie. I'm more interested in working to be a good attorney general and serve the people of this country. So I am not very keen about who succeed His Excellency John Mahama. In fact, it is not even something that I think about, on a regular basis because I think that it is a distraction. All right, the president has done just 1 year. I think we should leave him, to continue to work, and then at the appropriate time when we have done our party elections, we've selected our branch executives, our constituency executives. Awusiafo panyi pa ya wono yemra ho ensem so o memo ne atentene ne ho ensem nyina da eda na bam ya wosan ye boga east abato ampesua so mrahye bedwane won monyamfo Dr. Dominic Ayeni wono ena yete ne nka no na ye kai wo seprem to breakfast ye endpoint homeopathic clinic ena ata ye chi edom so ya wonom so eboye amiatimi ede aduru wakache no chese yade biada aye krankro so yade wese de no ada ena de me ebekọ wo memma mo prostate ho ensem no bo ho watena sia markese no etimi agensem ama na ye kase no gesi ekwa ne surgery na se bimpa ye de rubber ato ne beme no ena wo chese achia wo no emu ye sene abebuo nyina edentinefo ni kire mu wo ho ewo kumase ne mpotam kronom abohia anase akra hase no no shell signboard spinters kwa no so ne kwa no wonsiesie wase obesa atene obesa esu mema yom na watimi SCP esita abebibia so atimi akoya wo ho nsem brabeso hwe wo be ma obi di ato yem na watimi enyaba ne bi de ato na so wo kire se ebeba mra hwe ho nsem no wo hwe de asit kwantimpomo de amamo yade biada wo de ha wo firi wutiri dwi so ekope mo borra no Dr. Dubuatin na pamfo se kan cho se afoforo wasem no mentina se enye ho akinye fo ani kire wo krono mabohia anase bia shell signboard sprinters kwan so na beje ayasa homeopathic kwan so no wofa de asayade enkase mu twetwe ene honam mu atwetwe miamia no massage no eno so ye bi 0244867068 and now 0274234321 na waje wo so Time Herbal Center one at the Time Herbal Misha TIME at the abedjama so 3D yade no wase no na yedi piana konchen ama kwa ho sign mapa ene asomdwe ye setimi aka ewo yankase ya setene mu eno nti wanu mu ato ntimi ne di eto da bia so ho ayehye to da bia hye wo mu krampo a asa awo ade ate agu so ohuna mu nyina yo boho ohuna mu nyina yo ya de titu waposo wadrua anytime Herbal Misha kwa baby bia da yeto no pharmaceutical shops and herbal shops ni nyina mu ne kwaje wo de opese wo tu no do so po mu e de kwaton wa betimi ne doctor kasa ananchechire mu bia da esimi de yase no 0244417669 0244417669 na waje wo so abusia ewia yenyina hase no mu na yempe so bi famu yemne mu yebansam no dodo na e na akachira ye de bepiam so to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fo swini chopa
Mawobano apomudin wini mofrase. Yamvita gumo bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi yinkratoyatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN himself a prostate. Na baby omutibi screening. Emma huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the friend premature ejaculation noa. Be maybe a one would offer kwakweshia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu demufua. Yari bia. Infections been a woho. Anasa bia wonsha wofa baby na ajujo. Kidney problem. Prostate dear. A Endpoint Homeopathy Clinic. Kumase. Ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewa kronoma boy here. Ena akra hanso so dear. Wamu jinemu ankasa. Ewa spinters baby. Friend share signboard no. Who do na ubusasa wope Endpoint Homeopathy Clinic. Wobia ebetro. For Endpoint ewa 0244-867068 and 027-4234-321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu demufu. Emra, me pacho brana me sha die wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me sha ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia jimi ni me fiefo enya dia baako ebeso yen. We die udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, die nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro die o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244-417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejadi enkratu yi atum. Tontonte. Yenum nsane efadwen. Ne efadwen mpa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana baabi eto no bia ubenya tonti na 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkrato yi atom. SOMPA TV Emma Aketiapa. Ama Aketiapa mpabusia da mu ase ye ko ansanfofo mu. Na sasa ya de bro nyana wie de aka nyina ye nsohwe sa ye behwe na afei afoforo ya yesimu no twedi ampo bekura ya na wotumede ne manfo akwakoduru na kwaba no sei no asane ye na Christmas ni mu na lorry fair bu akwakoginagina mu abo ne ka asene nyasem keto ma driver ni bia begina wano mu a eso no bia ne bo a wode na mo wontimi mfura na se wasi fam na foforo abafo akawo bi ama santemantemu passengers a won ho ade atudwa se won basre trotro drivers nyam nko ana se bi omu pesika 2026 montetemo bo no so momfa nkwase ne old fair na tie no wa se ne beye bebo ma ho kyere no a mo ba se eba system ne mu no afi wei atuo betumi atwa ama no ayeje anam so amyama ne boni bo wa beidu wona Ghana fo bi ya wo asantemantemu abonkomo. How can you say you did bring a Sikasam Wyden? Your man or my house, Kusku, Nanasafo.
iti yese case kano baby a da no yese omo de to ho de maye ona nra mi firi kromu ba junction o se oba broni kromu yo baby o density indi mi nim se emwaye yese omo de price no to baby a da obia kase o ye de wo pe anase wo ton na de de wo pa e ma wo man nyankoso how kase de maye sa de wi akoso ache pa de bia obia epeso ye de wo pe kesika we edienko ufiri ha abrepotu ayi kageti akra ji so fa kan yansa ade ndi se kra ya sa ti petrol so ndi o se GPRT for mo hwe na mo de place ne to se ba ko ane ba ko awuso wai aye wo manfo bi no mo ya wo asante mantemu ane yete se wo kasei awuso ama yankwa amanone na amanone sesei bofo ne de ne nam ho apaso America man penny Donald Trump wono ena ne honsem edi atwagu ama bia we ne satwa pia na ni nyina yese wokokochi Nicolas Maduro edna akotena New York se wo ba bedi nasem esanse wodi abonefo sem ho enu achi wone na tamfo nso kura ena ekonna ede kranda no Cuba man penny nso akasa ede kyerese sa atopa ye na wokotoi ewo Venezuela man num no enye Venezuela fo nko na wo ho kan na mom Cuba de sebe se duasa mienu a ebinum kura ya bambofo nso wo mo ho aka bi na sabio se wope adoma nkoma samatia na abo abrewana na wo boss asemi so no mampani Trump so wo munyai na Cuba ne de kura wa fall frat dada na we ya wo bobo bosui wo no kura no wo wi aba wo mo so enya se Venezuela nko na wo de ba bedi no eho ne nyina wo behwese wo ma wo mo mfa abonofo sembia mekeka ka wiase na emom ne wono Trump no sade opese wo ye nyame so adwuma na wo de asundwe ba wiase no saa na opese enyo nanso enum no ana de wo babedi na de Joe Biden so chese Caribbean Island for no wo besrada wo mfa ne nsanke kan wo ma wo mo enya wo hu na wonidi na wo mo nso enom wo mo nkwan na ja eniema entime nkokama nanso ni nyina Cuba ba ne se eba na bambofo etese military intelligence no ene security no wo mo nso ani abre pa se Cuba timamufo ho wo mbeduma bo ho ban a wonhwe emma man foforo bi emesore wo mo so na sade ehon samte no mampani Trump no wonya adaje atwe microphone si nanim ene sompansa ntrofo kasai sasade ye keka nsam na ye de bo adum ni adan no de wo pa kire pani. Don't ask me who's in charge because I'll give you an answer and it'll be very controversial. We're in charge. The country is a mess. It's been horribly run. The oil is just flowing at a very low level, much lower than, even if it was badly run, it should have more income, more oil than what they do. So we're going to have the big oil companies go in and they're going to fix the infrastructure. They're going to invest money. We're not going to invest anything. We're going to just take care of the country. We're going to cherish the country. We're going to take care, more importantly, of the people. Cuba looks like it's ready to fall. I don't know if they're going to hold out. Cuba now has no income. They got all of their income from Venezuela, from the Venezuelan oil. They're not getting any of it. And we America man penny Donald Trump and I say Wakasa, Topa ya watu ye wo Venezuela ye kokochi wa mo man penny. Na Cuba man penny so kasa no de odi atoso ene no. I was your person here, Janani and something in a CSR friend or Fidi and Odia to her. And some more doya your day abaya no di market to be I say. So for your share quantum pound some sort yaba was here for 2026. A common some ebeye deja. Aya wasu is my shebeduni raniza one no sweating anonymous do amanayi your AKOSUA. Sadana kaswa eja wo ho new market ho eja to mu nda so du nja adwuma ko ne mabunu na ansode ankade akyeye na bibia atonso. Eko was impany for so di by atrose one besre. Venezuela mino yamfane dia safata emfama wono achechefo binuma wache se wakatu yakodin sinsemu wa ban no ebotomo no wase aban ne fa emre wo munya sade a wobeti atua e dia kire no ena Professor Abdullah Jinapa odaji check anonso de tule gonfo anim se ebo bi a wo mo gigi asuafo no wama wo mo akwakosi bosom ne de toso dadu na mienu ente sa ade eni hobedi wo sanso na santemantam nso
Womanfo ya womofo shine dia to ashenkafo nim se wombasre yede bro nya na wie enti lorry fair wontete so. Aban edi wo hye na ato adehye ya wonom ewo na legu so esa kire se akode ne ade no wode tabono ato so nti wonhwe nimra so. Na Venezuela de anya wo hye na o wo mo kobo mampani sakoto edne firi na pemfirim ne no na ese wakodi New York a Cuba for nso ho aka bia wo mo ka mampani Trump watoto aba park no so no. AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten ene medi mene. Oheneyere mame ekuya yeboa esia mabronya ena afi. Apa no mu New Year triple A mine ejapia APAM DADAA.